for Poku TV no go so a ocean. Me yani ko fia free channel so be like you be comment and subscribe. Na wa share dem obi no so enya bi ahwe. Ene we ma chef kesim na ni nyina ani se eye Nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam oye Abuontemhene ene yekọ na akwakoda otumfuo otumfuo se etu abiu satmewura akwakoda na sinti ene yekọ na de etuemu bia no de ba be som yemanfo a ehwe Poku TV kasi obama na da na yedi nyama panyina eri abro Nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam awtoso mienu Abuontemhene ekokoda otumfuo ase na nananom kontire na edi Nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam awtoso mienu ye Abuontemhene enim ekokoda akotokohene ase na okono odi dwampa otuadua mienu na koye otumfuo de baako saa na Asantehene so de baako broni sa pentu nsia ana odi kokoda ase otumfuo buo mu ade enkwafo buo mu ade saa na ye asrafo buo mu ade kyese buo mu ade ndie eye akuaku se sum bia na se feku bia so ade eka ho bi otumfuo ajame petia na yerante na no adefefa we ma Abuontem na agro any country na best na Adu-Ayaa Mickey na Abuontem Ramisobi so they are non country for ne roh ne asira so adefefa we ma Abuontemhene ne almost no ayiwa ebu monkoso aya yura na pentu insia jambo tuadua na hima bomu ade broninsa pentu miensa na Asantehene na bomu ade broninsa pentu miensa jambo tuadua ba baako sabi yura tumfo achiame bomu ade Asantehene na kotimso ne nkonso bomu ade yura adehye ema ne mema adehye ema ne mema bomu ade ahene nana no bomu ade ahene nana bomu ade yura akrachifo bomu ade tumfo akrachifo bomu ade yura video man bomu ade bomu ade yura ashenkafo drivers for bomu ade yura driver for bomu ade yura soldier for bambo for bomu ade soldier for bomu ade police for bomu ade police for bomu ade na yura steward for bomu ade yura steward for bomu ade na hima modua for bomu ade na Asantehene modua for bomu ade code bomu ade Coat bomu ade na hello nso bomu ade hello bomu ade na cameraman nso bomu ade yura cameraman tumfo cameraman bomu ade Abuontemhene anuachi Nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam akonya ekokochia otumfuo ama akotokohene ehira no na abra woko no na wani gusu a wohwe no okodu yenso kotokohene enya daje ehira no pa ehira no kose se onya daje na ofa enkosum kuro no se de be ya kuro no so bitimi afa no tumapa edi efra Nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam ne manfo esoa no ewo apakan mu manhia fikesim na ahenie no efe na esefata no pa na odada no hunsu bi ama yehu se ampa kotokohene otumfuo ose tutu abibiu satmewura wase na nimonyam yie pa
nhyia fikesie mu no Poku TV edi akire ekọ Abuontem ema ne manfo ne na penimafo eba bema nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam a otoso mienu Abuontem manhene bema ne tirinkwa ene moniyo se kotokwahene ase ne numenya etisa That's for Pia. Mr. DJ. Debrichi eno penin kwatchefo a oda power specialist Seba hospital ano ye maame akosua Adu-Ayaa ne nabusua enso eba be ma nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam enso eba be ma ne tirinkwa ema no moniyo pa enu achi nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam ede nanu disem na afeso ne tirimupo ede tudwa ede kire ne manfo na afeso wona eba betai na chi ene adofo a mo free achirachiri ene me nyina bedom ye rokwa no fo me krom baako ena fe me rekrom brosankro ene babia obia free babia ba bia no ide masipi free say ene ade amaye no abro sokra me obia metai ko menhia inti metai hunu se ehemfo opemso adum onom de omasi akonya so no omo bebre bedase me hunu nipa ebeja onom me free se me free asekwa hemfie me hunu obi a wakoda ase ama edom sei akoja nda inti me kra me nwanwa ebro so kra inti me de nyame aseda ena ema mu nyina bia wa ha bia de maye de mintimi namase enye nti no an se me de nyame aseda mamu na kire se awie ade asanti no ye betwa ne tia na ya gya mu nyina pa na asra nyankopon se onfa obia nkoduru ba bia ofri ba na nka boba ko ho ne se
yet that's your way the natural say akase ye bebo eja ida masipi Atabi wa ene Abuontemhene Omatiden ni nyina ne se opinso se to bio ehye ono akasa ne de hye ne brempon nana Akomeah Sakyi Tutu Ampam waso na nimonyam ene ye ba wa ne tua wate de akoso nana wado bibia ase wase se afei ana oba be adwuma pa miri ani kofi afri ehye so sa oba subscribe to Poku TV na wa like wa comment na wa share na adwuma de no bibia atimi aye kama ene mesia na share next video dia ka chonya yere ba besom Poku TV.